Eba bia na owo tumi se obetuma ka se me ye me papa yi. Si oyo baby. Ana oyo busuani. Ebe gina o ka sem bia e hurudura da sem. Na wo bia ntie no. Gise wati afri aduana kotoko royal family. Ewo sumunya. Ebusua panyini. Mpenfo se uhuri twa egu ani. Mpenfo de da bi beto abontia na 25th of June. Sanka sa da no ne ye kura yeja. Ye mom ye papa na busua na ebi wo Chad, ebi wo Cameroon, ebi wo wiase afana nyina. Na ehu behia se beto nsa no mu nyina so ya ahoboa e de aba. Oma beka ya ho ana oma beja ye. No mo so de hia e da fom. Omo so etimi aboa ne akora na chi na yefe. Ana abusua enso enya asafo ene abo agyae. Busua emma ene aso mpanyimfo se hia e. Ene ye se ye betwi eda no e de akora the 30th of July. Na aboa ama ye nuanom na ye papa siase nyina no wo bodwa ofre wo mu nyina so wo mu nyina ka na busua ho. Omo so etimi aba na yaye na ye kama. Why na wo ho kwan se eye ntotoye eye hyehyeye bebi a ye de niema befa no odi animu na wo ye saa die ni nyina Asante man Ghana man wana wajibre o hyeyen ewo afidikesie so ma menchiache na memu akwaba emfambra Nyansapo Tv. Asura ka eche Adwoa kromu na hema magimagua na wonim se amamra ne amane a etwagu ewo abefo ntenten fidikesie so asabi nkrofo bi entumi info mo nsansi omobo ensechiro mo senka nokre emfa nkyere ebinom eno ana Adwoa metenase amene mapamfo wana wonim de wakwadare wonyansamu mu ne omotenase na yatwetwe nkomo na yape asem ne pomasibre meso say first time ni a obe subscribe to channel no ede amame obe share obe like obe comment na bibia so etima koyie ede amaye abusu ya prekoda mo we no yedi the show ensem bi a trend ewo social ni media ne so abefo tinta efidikesi so abusu ya enya asem keto Adwoa me kama asem bi se enche lumba nsensem a edi ahini no yesa ba benya another lumba case bi eno kwa de eja etuato eni be ye nyan ne nyina ye papa wonya ni ba bi ko Apostle Kwa.Sarfo'S a wonya ni ba bi ko ye ewo afe 2025 rumubu wo bra na nabusua na asorema na dehia wona wodono sebio mu nka bi nhyiemu ebeto abefo nteten fidikesie so say papa yi daya sebio wan sore ye na nke ye hwe ni mu senka September ton that was last year enka abusua ebekọ adwenkro omo betenase na sebio amamre ne amane kwan so de wo sefata sebio odi eyenu anim ye hyehyeye toto niema ema bibia akoso ma abusua no so sebio mo fo mo nto opefra no ko mba sa de no de ama eye papa Apostle Kwa.Sarfo'S na asumdua aba no abusua ye hu ne sa na no efiade ye a etwamu ana ye hu press conference chencherenche from ne ba Kwa.Sarfo'S ankane no na wo ye mrahye edema dome kwabenya wababa ye press conference a wono ne nsem bia wo ka no kame akwai se wo kirem se nyame ya adoma papa Apostle Kwa.Sarfo'S wonya ne ba bi ko Africa ye nsoma kese pa nyakopon de dom ye no se bio ye be ye na yie ewo July bosomeda etoso aduasa baako sanso na the same date bi nso apiepie no so free abusua ho abusua ba nyasem ketwa na ene yatenase ye ba bedi enkomo na yabusa se amamre ne amane kwan so se opanyin bi to wo fie enye panyin ko odehie bi to a emma anetenase se bio eheda ye de beye na ayie ntotoye abusua na ye saa nniema no asori a papa no wo mu anase ekuo bi a oni akora asebio wato nananom wonsi adu wo mu no omo na na yiye hyehyeye nyina anase hwan ana ye saade no ede ba besua amamre ewo Nyansapo TV so medika kase Nyansapo TV say story bi ba ye mpentem embetenase enka de ye nim emfa nkyere ye tiefo ntumfuturo mfango mani ye nyanto boase penim defo a onim de na ye ne no atwetwe nkomo na ye hu sene asemisi feko yamamre kwan ene amane so sene nka ye ya ebetwa ye ama asundue aba ewa busuamu enti be kasa enye tenten
ene onimdifo yi ewa ha sei yese ka kumu ho ni age ne koku na nkasa anum mepe se eye me papa ma die nyinara obebo ni din ade a kire wiaseman Ghana man asanteman wana wagebre ehwen wa fidikesie so na ni dibre kuta no ewa asanteman mu ha no wada na die wi a ye de enkomo a etwa se ye twetwe wa fidikesie so no ye de ahyehye so ejapa memu akwa aba Yebru na mepa cho ho ye die nyame adom me ho ye pa ovebo ni de mani je ho papa webe ma me mora ama madi nkomo e wa fidikesie so obi bebusa se na me papa ho fei edi ben ana ye de to no ni din ni sen di brebe nkwa ne kuta no e wa santima mu na ye fa nkomo no enhyehye so that's asantima ha adwuma me ye ne kase pa eye aduro okay nti se oba amamra fie Cultural Center akukwa ase a wo aisabia awo ho a okay me den hahamanko a ende sayare ho okay maye wo ho achebe mfie aduanan okay eni okay ena misa kire amamra ni amane amamra mu no niam bi a enti ase nhye da nya adwuma no na siasi epemu no kura ni apene popa ni ni tide a ene me kire sa ne ma ni nyina na yehunu anamompa o se yetu e se akamfo anase asante no odomanko ade baaye no omaye amamre okay ene ye niam a ye de ye ade nti eno na me yehu adwuma kese pa okay ene de ebesua ade na enema bi a atosini ewo ya mamre ne ya mane mu no ya pe ho pomasibe na etima boye nchirima ye nso ye fefe minim se by now wo hu nsem a etwagu social media no so efa ye papa ye dehye Africa ye nsoma kese pa Apostle Kwa.Sarfo'S kantanka ene no wanya ne baabi ekọ na yiyo no ehun nsem akwa bibie wo ho ase ene abusua kansem foforo ade beche na emme kansem foforo omaka ama empo yewura de otebra we ne krawe wo maso ni din Appiah mu a abusua enya asem ketwa enokwanti na apusu mi ame se ne mame bompinu na me ne wo entwetwe nkomo se ye ba ya mamre ene ya mane mu a why na osefata se bio ode hie bi etofoma ese otigina na amamre ne amane kwan so no ohwe toto eye nachi se ye be na eye bia ye be kora no abusua obehia niema bebre no be wo ho no why na sefata se oye ye be ba sai no so but ye ka se Apostle Kwa.Sarfo'S kantanka da du nim ne pa oh minim ne kakra kama okay minim nye bebre sa ba minim ne kakra okay e kwan ben so ana wo fa so nim no na yesu yensua ade kakra ye bia ya bade na me pese me hu no so yo okay de ma minim papa ne se me a me hyase na me kanya mesem wow kanya mesem che pa enti ne oku a ye kanya mesem ne ye kanya mesem mo ba bia train agina ye ho okay train station ho okay na ye ko kanya nyamsem no a ye bia ye ko anopa na ya kan bodu mienu a na ya pon okay free du mienu ko no ono nso timiba na ono nso abeka okay ono wie a ansa na asore baako a friend a 7-day Pentecostals na no ye papa Sarfo'S kantanka dia there be ono ye sofu baako ne friend Enoch Ofori okay ha no ono nso abeka ne de enti na ye hyehyɛ we ba asa mu ye routine bi we kona we aba we the 24 hour economy enti e koduro ba bi no ono ne de ne be ye kese kyese obefa afuo ye e de ka ho dudu afuo gigi nsase bebre ye afuo nti e ma ne de no ekọ ententem okay so enti nam sa akwan no so no na ma me di hu papa ne kakra ne mom no ma ntimi ammo ampini no ankwa akire ebisi ene ya sebe odomanko abefa ni wow enti na ye hwe papa dedi nsema wo ka na ye papa Apostle Kwa.Sarfo'S kantanka ti ase na se ne yen nchirima ye ba ye bete se oye cars oye se no na osan ye kua e ka ne nyamedwuma no ho pa kua ye no ode hyase ankasa eno na odomanko ade sa nimdie ni nyina sa abeka no ho okay ahyase no na ohyeda do emu aburo ode chiche nyese oton o okay ode chiche kwa adoye sa enti emu no anu na odomanko nsoso no owo bibi wo ho a wode ma wo na se wo da na di a na de aka no o hima wow so na fe wode
saa mfidi dwuma no so ye dey ebe kan no nti na hyase ne de odi kuyaye ene hyase abusua yesi obi nima obi kire ye nyina ye nim senke ye papa apostle Kwa.Sarfo'S African star yes eye bibi mremu abibi manmu ayewo mu ye nsoma kese pa odoman ko Nyankopon de ne dom ye do ne nyina ye nim senka cars TV ubo nsem na ka yes pake ubo nsem na TV eni aso na osabi abusua ehwe ye nim sen no nko ananka wa ye ni nya medwuma enne ye papa me ye hu se saa aside adema we ye ayenim ye brubusu nyina no na wodi akotene yie pa ewo kuaye mu abusua enya asem ketwa enu tisa meka se Nyansapo TV se ensemba ye ntumrika embetena station so enka nsem bia ye nim ye panim de for wonim de wakwadare wanyansamu na ye ne omo atwetwe enkomo daddy ba me sambra wusu biem bra wote ye papa apostle Kwa.Sarfo'S ni wuo no ofa ne sen because ye de nim sen ko onwu toto obetena se a ofa ne sen ne fenwuramu wo nsam eni no eboboba wo eye ni wuo no achi no kura mete no ebe ye obi aya na me de ye me ye ken obi a wow de ma me se brebia na medwene se de adom a onyame de adom papa yi se o ye ka mfidi akese ne ade enu timi de bia na me ka ja wo kan bi ne wanu nudwom a ese wo kan kwa yetie nu kwa timi de ne de bia misusu se enka ye mpanimfo no enka regime bia no ana mantam bia ke yemfa nipa bia mienu emfa nkoma papa no na ka papa ne nkyere wo made ne senka echina bi oni ho a abeyemfa so de amaye tese mitu ho na mo ye antumi ankoba sa so ana se papa yi wode afiri mukoi enti se ye nya nipa bia eye ono anu hu nipa a o matumi asua sa de na je se aduma chede nyame dum my Ghana no ye de no mfaso anya de amaso entimi anya sa de entimi no beteze papa na wuo no chese ha me be na otwe na mentimi nidi wow ebi se eniemo papa ne de kono ano ode na wudi enkomo no wo say papa apostle Kwa.Sarfo'S onya ne ba bi kwero be na wo twekwa na wuntimi ndidi ye esa adoma chede a sabio Nyankopon de dom no na Ghana hanso ye hu obi a wo pe asua na ode sa adoma chede na dom ene no wo no na ye hu ni se na chi kata kra na me pese mi busa wo se me kasa se ka apostle Kwa.Sarfo'S wo hoyi na de mi se nka onwu me de se na mi hu papa no na husuo na de ban ana ode wo wiase na mi nim se wonwu onso na wo saa adwene kroya se nyame so na me wo saa adwene bi na na me na me wo me de na mi nim se papa no obewu na mom no obenyini akwa akiri ema abibifo anya ne so mfaso ansa na se nyame be frɛ na wa frɛ no ɛna saa de ne nyame de dumene yɛ abibifo no ya mpa akiri akwan anhwehwe adentia biko bia yo se bibifo yɛ mpa bibia akiri akwan abibifo hwenfa yɛ ho bibia yɛ hu ne tra adentia ma ne basa se on se bibifo ya adwene no yɛ nya yɛ se yɛ pese yɛ kɔ nim bibifo mpese ye beko ye nimu ebise se bibifo pese ye kɔ ye nimu a enka niema bebre o ho a abrofo no o mu ntimi ye so se ade ana papa ye odi nrompo beka ho enuro ode beka ho no ya mpa amia se ameme ka se enuro bi wo ho a se bi ye ya enka se bia bibifo ye ka bom ne mpanimfo na ebo a kanoma bebre no bebre aye nkra emfiri ba bia nke ye nia ebetuma ye ade ebe ye bibidro na so ne nyina ne ye muya na mom ye betwan manipa no awu owu wi a na fe ye pepe ho asema ye de aka na sa ade nso atwam nti sa ade ne de emmoa ye nti papa no na apostle Kwa.Sarfo'S no enema ode kono ede ede media me kase enya me ya na me boa nkasa so kasa brinka mantam bia e wonipa mienu okra saa niam na papa no etimi ye no omutimi ye mu baako kra nka beboa oman ni nyina na so ambanesa we kwa de prapra kwan because asem bi dika na ese jahwefo nso ehu sene asem ni sifa eko daddy ubeje di se na wotwe a etwam ye ni fiada ana ye hu press conference chencherenche ebi mada
wo social media ne so ani nyina ye Adwoa safo kantanka anenka no ye mrahye bedwani de ma adome kwabenya ono akasa ne papa ni mpon anene no waka nchi na gui ye nyina ye nim se bio omani abre anya asem ketwa sene o papa sifatie adoma chede ekuta no ye bone samrane African star obefiri omo nchen na enyema bi ekoso a ye pese ye de ba ya mamre ne ya mane emu me pese me busa se obi to wa abusuamu a hwan na wo ho kwan se eye ntotoye eye hyehyeye bebi a ye de niema befa no odi animu na wo ye side ni nyina we ye broadten intani ye ba busua de because ha sese ameka se ni kwa no mo ya ka de roman chef kese ma da de anya asem ketwa enti pese ye busa hwan na wo ho kwan se wo ye sa niema we nyina me da se mpenfo se uhuri twa egu ani Chirasiye. Me pese me shadi o. Enye ma hwefo kwa de pese shadi. Ye wo ade bi wo ha enye wo nesese wo ya enkopre wo se wo beye. Na wo ye enkosi ba bia. Okay. So enna se wo anhunu ba bia wo fire nsusu a unhunu ba bia wo ko. Emu edu. So enna abusua enso enya asafo ene abo agyae. Ana abusua du asoso yentwa me de atu kotokum so ati ase enti se abusua bia no ye bo pani a oda no a ye friend se abusua pani na sa abusua pani no sabi abu sabi so me se me ka yentwa ne ka so adwuma eno ane se oka abusua ne bom eye ntotoe na titiru na adwuma ne se obi afirim awa abusua ne mu no abusua pani no ena ehwe se nipa no ye be kura ne da no a ye be pe ba bi di na shansa ye be ye den ti ofrefre fiefo no eye ntutu awiansa ne afra busua ni nyina abehia na busua pani ne abusua na aye ntutu okay enti abusua pani nko na owotumi se dihye bi ato anase abusua no obi afirimu a obeye ntutu emi ade aye na ayi so ti ase ti no pa ho a untimi na awre hosam ne se ene amamre no yese no amamre na yese no ninti no asore etimi kokase ye yi asore nya yi me hu asore bi obi de hye to a omo na etigina be hyehye ho nsem so ho emma etimi soli gina eno bi na esie se ye yi emma ni mu kwan so omo ye yi eno bi na esie so ti ase eyiri tumi soli gina se me ye yi eyiri ni na bre ye enti se mu betimi aye saade na emma abusua eyiri eni asore mumu ne asore na abusua nipa na wafrim na abusua no akonhie ahia ena abusua na ye ntotoye ena mu nyina amaso mu bi okay ene ede beye sa nipa na wafrim no ayi enti emanya yi because eba onka o maame o papa abusua ho debi mo kasa sem we onka o se ye die agade abusua ye ni agade enade mum ni edie enam ye wo fanti ye di agade edi enade enti wo papa firi mu a eba no untimi nkase chinchina meme ba be ye me papa yi gisa woni abusua ne tenase na abusua pani no aye nhihye na bia se kwan bi wo mu apese wo ba mu bia wo besere abusua no na abusua na ma wo kwan se ebia se enti yate ase amanti be ka ho yenye dai yenye nhihye ne mfa nye wo papa yi eba bia na wo tumi se obetuma ka se me ye me papa yi si eja ne saade a na ne asante amamre ne amamre no na asai kura ema ni tumi eyiri ni tumi abusua na wo tumi se dihye na wafira abusua no abusua ne ye ntoto ye de yi na daddy yen hwa de bi o wo kasa no wo se abusua ana di ayi yomu akotene panititu wo bra o mo abusua panyini enya abusua panyini bia sonko se bia abusua panyini na wonim de wonim nyansa oka abusua bom because ebi abusua panyini ahwa atoto mo ne maye ne se no abusua bi ma che enya asem ketwa na bepese mi busa se die na ama enne no yetete amamra na ye fa so de ye yie
ye de tumi ma abusua panyini eboaboa dom ene abusua di kan hia ansakra na ma ansa na yere anpo na asori a wokọ omuno makoye nhyiamudie bi ehu se bresei ane ye pia de hye kurabre ebresei ane ye beye sei de be na amasa ne ma no ejira ewo yasanti amamre mu me ma yesu atara na me ma bini mu no dia me hunu ni se ya prepare ne ye baba ako akotena burochire ana bia abusua abo esika no ne dia man se onfantu kwa mebo abusua okoye no akotena na adwum na ote ho na oye de ho pa wanya sika de nanso nko obeba fie abebo abusua na nko abeto asment tutu e ho ne aye mana aye ka fe no na ote ne baabi enti so ote se ne maami anase ne papa firi mu a afe na oba kire se oba be ye ne maami anane papa yi enti enam so wo akwantu omunti no abusuan beto nkra akoma no to mo to nkra ma no abusuan so be ye nhyehyeye so ye de ebia ye pe no kra bre baabi so ho na bia na otwemi no ana abosome na fe ya kata nachi kra o se me ba be ye papa yi ye tepa o ba ye papa yi so ba be ye papa yi dia na wo di sika ni be si abusua pani so na kamya kwa ese panyi na adi ani mu akopɛ ne besia bi bɛyɛ wow so eti se sika kura na se wo de ba wo de be ma abusua pani obɛgye mani munyam sa na ye ni wie na ye tetika na se ka ma ye de sika ma wo ye eba wo do papa ye wie otumi ka se ka no kura no mafa meka ubetima ye sa de no na wo nyitumi se ubetima ka se wo na obeye wo papa yi anase wo na obeye wo maami yi if se wo ye ba so enti eba woni tumi so eba wo no abusua ne frew ene asomam so eti se akonwa sebe akonwa ye maadia enti me ti akonwa so me ba enye me busua enti me ba ntimi ni makonwa na emom me kire na mamre ne amane ne wasom me ene mabusua no nya me ni mabusua ho de emfa so so ti ase na me wo fa asefo no ene wo se ebre bia me mu se ekwan se ni se so mo fa so eti madie mumu ni abusua no eyemwo na mo beboa ama bibia ya kata opapachi enu nti ene se wu a pani bi wu ofia se emma ade a mo de betumi aye ne se mo de mo papa adwa ade emeba so ho na mato adaka de aka bi aye abusua se so ho na de nti ama ye sa ade ne kane no na abusua pani na che niema ene yese kodo ene yese will titire sa ye de kavia tato so enti papa no ono wote no ebi kura na papa no timi firim na ono oba no kura nyema ye nyanwo akola no enti se nyanwo akola na akola no esese onya papa na wa firim no ajapade owo bi no onya bi obebetu bi enti sa akola na ye nyem no o sa oba na busuafo ebe pabosia akoto adaka edi aba besie papa akwa ni nyini yempo no yenwo no kura esa sai asade se nkwada to adaka ni ntine ne ebe ye de ama akwada no ebe ye de ama akwada no sede ebe ye ni wie ni ye che papa na japade a akola na o se ye funu no so be ye de ebenya ne chefa wow so na ede ne de emma ene eyire ena ati agina se ebe ye enya amamre kwan no amamre bia no anu akire sa enti ese ye de na so ye mma sa kwan no se basa de na ayira na mamre na se na ayira so nti eba de ene yire de munya yi abusua ene yi ebise wo eba no ene yire no so de abusua fufurum unko wu ma yenka se obi abusua eba be ye wo de ya bi wow so ti ase wo mu de abusua fufurum nti wo abusua no ene se wonso bibisi a omo hwe ye wo de e den na wo de wo kokuri atwa na kokuri twa se begu ani ho so enti yesre nananom ne mpanimfo ne nananom ka biye se mom yensa nkwa yachi ne yensa nkofa ne yakofa be den ebeyi ena saa ne oma ne nyina no oduma nko de maaye se de ebeye edi ahoto ne asomdwe ebebe fie o enti saa ne ma no nti akan amamre bia no edi asomdwe ene ahoto na eba
na se wa anya ne saa pa na fe e de ohaw ntokwa mansotwe ene ne mansem fata na de ebefi Abusua nkomo no ayede afei ana wagebre etie e wafidikesie so a na nina ye dehye ye papa ye African star Apostle Kwa.Sarfo'S na yiye nsensem ene no edi ahini e wo social media ne so a ene okopie no na abusua mu a abusua na chemu mienu ebe ginafa ana abusua ginafa eba de omo time omo day a umpeso omo ye yie e tudwa abusua so enam social media no so e grant interviews so omo so be so omo ye eyie no ebrese ne nyina mu no ana yape onimdifo onyansafo de okabie womu ayene no twetwe nkomo se eba eyie sensem ana so obi towo abusua bi mu a hwan ne wo ho tumi owo ho nimdie ho akwanya yamamre ne yamane kwan so ese wotigina egina nimu eye eye no ye hyehyeye ema abusua no asumdue eba eno ana wo kire se abusua panyini ana eye se oye saa hyehyeye ne ntotoye na hu behia se obefrɛ ma yire anase ekuo bi ana abusuani a sabi wawuo no ewo mu a wafrɛ omu nyina na onde omu adi nkomo atwetwe nkomo na omu ehudi omu beye edi aboa odehye a sabio okɔ ne kra echi etibe so say first time ni a bo adoma ne so na subscribe channel no efama me na fa waje nkyere no efa ase ye megebre akenkan amofoforo so aso atibie sanse nyansa wo he no edi ba akufuo echim na na mame sambra usu biem yedi nkomo bebre na wacha ye niema bebre am yehu se abusua panyini ana ese wotigina eye san hyehye we nyina se ne be yasumdue ebetima ba fie obebusa se abusua panyini bia na timi yesa ana se abusua panyini na se bi nyansa kakra wani tim nananom we de mwanimu a enye se manu tie wo bi but ye pese yehu ade because ene yehu niema ekoso e wo social media no so nkrofo bi wo abiebie yeni am yehu niema bi enti abusua panyini bia na sori ya na o se me hyemra yenye safe we to ha ye we kwa ha ye we sene ha sei oh se ye ka abusua pani a enka media me madwene mu no enka abusua pani no wudin pa ye amusie amusie pani waje contract so bi obewu bia besie se ye ma wadwuma bia anye obi amfi obi anya hwe na emom no se obi free mu abusua no mu a wona abetena se aye nhyehyeye okay nti abusua pani ne de obedi abusua pani a wo hwe abusua no so niko ne ba nyina se ekosen so abusua bi wo a omo wa japade so abusua pani no untimi mfiri upem enkoton se meton okay ansa na obeton no na oni abusua ni nyina ye den ahia hu se ye ton ne de sa ye botai wenti ene ye ton we so tia se ana abusua bi so a omo ni bi sa na emom ankra no ene wo bi etu wo abusua pani no gwahwe se ankra no mo bi nsusu no enkofa ohaw ne mansu bi nsu mede emetutu abusua nte because enti abusua pani ne te bia no wo hwe se abusua ne begina yie na akoso okay so enti abusua wotime toto saa ne ma no ono na se bibi basa oni ne gina eye yi enti abusua pani no wodi wani mbekọ akọjeka na huntuaka so enti bibi basa no nya emma ene abusua ni nyina ahia wie no ne asesen se na otweda ye discuss e di bedi so na abusua pani no wadi ani ma akopeka akope busia enti ukobo busia ne ka ba yen abusua ne yen hwese yenye den yen fa honko enti yen be ba begina ne aba be kokan enti abusua pani wodi wani mjeka na huntuaka na odi ayen tutue eti se ma no so wo bibia omo de bra abusua no na abusua ne de aye okay ye wie a na ye de obi asika ama no so wa wo mpese obadu sika na so so papa ayi waye dia odi abusua eka ne cha na odi ache enti na wodi nkomo nsa me boso abusua pani bia na timi yewe because confusion bi sori wo Ghana ha ya hwe ya amamre ne amane ombese no enokure enti obia na ye fa ne se barabe ye abusua pani because na abusua pani for do mu post ehunahuna nkrofo pa ma abusua bebe na ejija enti hwan na timi ye abusua pani ye wi ya se wuramu wo de na ye di ho nkomo no abusua pani die no emfase wanyine ho ena emfase usua okay na mehu se adwene da ne tirim otime kan nipa bom odo nipa wo kan bibi a che na ote ase okay so abusua pani ti sesebe ye de wasi akonwa so pepepe
opire mpuntuo e de ma oman saa na abusuapani nso opire yedie ne nkoso e de ba abusua no enti obi a yehwe na owo saa nimdie na odo abusua no saa so wanyini o so yetimi de ne ye abusuapani wow ene ma membra asem we so yembra back to Adwa-Sarfo ne abusua nsensem a ekoso e de fire papa apostle Kwa.Sarfo kantanka ho bi pese mi busa sesei no hwan ana ese wodi anim wo Adwa-Sarfo mu abusua no anim na wetimi di date final date e ba bonten empo process ben na omo be fa so because minim say ya papa Kwa.Sarfo kantanka wo no ye de hye mate won frama mu ayeso wo ye de hye kan a enya asem ketwa enti ne die no se na ese abusuafo no e fa so e ye nhyehyeye na ye wi ayaba so man pene so amma abusuafo no amfa o munim die amamra ne amane kwan so anye nhyehyeye a nsunso aso bone a ebekọ eye abusua no sintitiru ene ma wagya won akiri ye tani se enka ono Adwa-Sarfo abusua no na abusua pani ne frɛ no na one na tenase na wa kyerɛ no anamo ese we de omutu ebise oyeba enti eba so ene eyire se bibi ba abusua na be ma no afiri mu no wo mu kra ye bebesew ayi ye besu se ukunu dae a wansole ana bibi se enti ma no ye bese mu nyina ede na wo no wo kwa akwaje ayi no abobo ede aye enti esese saa Adwa-Sarfo ono na busua pani no ono ne omotenase no kire mu se dabi o sebe yentimi nkotra nya den enkotwa efse tretwa ebegu ye ni na emum kwan sense ne ebe fa so a ye na abusua mi ni na be den ebe kan bom na amane ne amamre ho esem ye edisie mu papa no ye nso ye de akoye na de animonyama ye den e de aba enti ese ono na busua pani no e kasa kire no efse saa busua pani ono na busua odem ne so obi di saa de ni bi ye saa busua na ono busua pani na ompene eti aha no ena wo se ye hyase ne yekoyechi na abusua bia hunu na sede abusua pani bia hunu na sede se one na abusua ye de eye si anya saade a ebe sei ebe duru baabi no ebe kosa ubonse obi kura wote nchen ebi mpo na onye bawo ona ebe hye mmara ebise abusua pani mfo ntimi mfo mo na anya de ensifom mama ho kwan so enyesa enya amamre nkyeresa nti amamre de oye ayie oye nhyehyeye oye bibia eye busua panyini na se omampene na sa pinche mente me ho ase akwakoye se wiesi me ye mi date ni nsunsunso beba abusua no so ne titiw ne ma no so ai se nipa na wafiri mu na nya obusua ni a enti se wo so chenchina abaye abusua be po ama na abusua ni ba kokura nsi ho busuani ba kokura nsi o so na se wo nko awakum nantwie na se obetima awe ne dakora se teje wa angaza ayasem kese so de ase enti se me ukoye sa me busuani me mo obi enso mo na mo se mo de koka ma busuan wona maya mo de mo nkonkoye na ye wie nsusu a sebe odoma nkomo bo biase no o ma obia ne nhyehyeye asase we su no nhyehyeye bia wono kwan na yabu ya ni agunoma bebre so ma noma bebre koso edi nsunsanso bone man ya ye hu se ye saa ne ma no so ade anya odia ye ntra mfa nye enti mesre se de adure no se de akosie bia no omo nsanko omachi na omo nto ombo ase na omo nya nhyehyeye sebe enipa firi ma ye den ayesie no so de ase ena yesie no nso ye ni kwan se yesie dia oni hono na nachi enso ebeye ntokwa anase ebeye ma yese obi kura wu na se yense nu yi apon ba kura ho ofa so se na ye papa Sarfo kantanka pa se ne wotie ni dibre abibi ha nyina ye star ba akopɛ na na eyi akoyesi ya na ahomte nti de ekɔ ne de esese omkɔ omachi kura na omsa ye nhyehyeye na emma no ehun se omo taa busua na chi kunafo no abusua ne be mu abeye kuna so te ase so kunafo mu abusua ne be mu abeye kuna enti wo kunafo ntimi kokaza mi koye mi kuna yi enka amamre mu kura ne ye yi a kunafo ye ma nkopɛ busua abusua no kura na sama osika
so enso ne obeduru baabi no na o nenam say abusafo ekunafo nso abusu anyere enkofe bi me yeah ya say amamre ya say no ya say amamre nti yenko yechi na yenye ne ye ne be yenko yechi na yenye ne ye ne be ye ye de yenko twetwe no aba awieye ne sa na mepese mebusa say sanye ma ne na sori wabusa bebre so yemfa ye Ghana anya mfa to ho enema bebre asori wabusa bebre so obi wu a na akoye la ase ye twene sene abasa akoye bibia wo ho ye hu asem no de pomasi bre ne ti ehu ne kon hu ne nsa hu ne nan eye wodo bia eni abusua ni mu anase sebio abusua japade ne eyi niema efrofro abusua ne ma omo yesa bi ko ye ne wo krom ha ana ye maame eye Rollins a onye ne baby ko ne jere owu ye hu se bibia ye asumdue omo de ani die ne obuo edema ye wura no mo ni din sa woso na omo ni ye kasa empo omo ma no eyi asiedie bi a mehu bi da se Rollins pa fie wo betima sima ma ye asumdue sei na Apostle Kwa.Sarfo'S kantanka asumdue ni ompe ne ho asem onti papa ne nsem social media ne so na owu ya na chi eye basa eye odobi na eni abusua eni no saade no ekoso omo ntem anase sabio ejapade bi nti ana ye ma nsem wei esi abusua bi mu sa de tie ne se enne no enipa mfa no kura nya adwuma ana adoni ho ana anibre enso ewo ho papa no wo sei maame no wo sei nipa smes wo sei nti me meye sei na me mafa sei kane no abusua pani na cha ade o chiche niema eyire benya sei ema wo sei abusua afa sei ena abusua pani kura na obecha ade no kura opeso no nko akura afa ena amasa niema nti kane no na yesi yenkoye will hwan no nsamanse ne de bi ni osa de bi nti abusua pani na tena sei ya ye nhihye ya ye yie na wie ye wie ema de o madaka ye dai ebae abusua ezo de o masede o me o maye nti ya wie dia ene papa no o kokofuo we o wodan we o sei nti sa kokofuo we no ye de bema ema ene bia eyire edan no ye de baako anamie de bema abusua na bia fuo kitwa we na wa no so ye de akan den abusua ho ne ya che no fefefe no obi anya ne ho ntiase entokwa ne mansu bia ye de eni akire nanso enne no enibre ene mepe se me nko a menya nti ena sa ndoma we nyina ye de ekoso na ye wia ne sa nanso ye sesa nkofo we ne ye nchi tesie ya mepese me sore so na asem bia ba be simiti se mpempi no ye wo wiase na se ye opanyini bi e wo fie ye ma se ye papa ye maame na ono atimetena se hu se sene me ho dodome sene me hwema pomuden ekofom na bibia betimasi otimi frɛ mma frɛ busua mi wu ampese mu yese mame bipese mu yese mi mpewei wei emma me kai Apostle Kwa.Sarfo'S kantanka wawuo se mire be beto so social media ne so se papa ye di nkomo bi e de akye na asafo makora ene ne mma se sabio okone nsama nchi a eni kwan se ye de ne hye fridge mu eche se ne ye hu ni owu September mo 2025 ye pempem so akọ ne 1 year ni still papa ida so ehye fridge mu okanya aka se yiwan kwani kwan se edi bi edwere ne tiri ho ene ne honam akwa bi esanse ehu se papa no kwati ase no na ne tiri ni gu ne ho fefefefa enya asem ketwa die be ne beba ebema obi aka sa asem obra wote asem pa wonya nwuye na impose abusua ye asobra kire na yamfa na asem no anya adwuma isusuanso ben ana de babusua ne so na dedi na do afutu aka ho na yema yemu so ndase piao on said the ten say ade we na wo ye na te se o hye nsamanse ana nsamanse nso wo ya danse e wo ho enti aha ene se ye hye ne nso pa okay obe hye nsamanse a kire wo yire ene wo ma se abusua pani ni abusua no mu nipa be mienu ana miensa enka ho a enye adwuma okay e se amuna eda ho no abusua pani na wo sutumi okay enti se ma na yire no firi a kire be ka sam foforo sese ya na mpesa mu kire sei o ka sai na abusua pani de wabɔ no ho saa me ni se abusua pani na odumu akotene bibia enti ade bia opesa wo ye se be mesra me ka se kuo bi mpo ana wakɔdwan ana wo saa kwan no so a ese se
Oni abusua no di nkita ho bi na omo de saade ne eden esie ma na mo se ufiri mu a saade na ankoye manso ama eden ameto bi se emanim eyirenim abusua no so kakra enye omu nyina bienu anase miensa bi eden enim to omu nyina bekọ bankuro mu na de opese omu nyema no ya ma se wa anya ne saa ne ko ba saade a de bia de house abeden ebeba ana de tosu bi onu on se papa no obeye nyamedwuma na ye wo niema emienu ena wo ho kire yen akanfo yen yagidi se so ufiri asase we so na okọ asase fufuro so a ho nso okotena so okobobra ti wunya nwi kura wati ase enti ebinu nso wagidi se sa ho nso okọ na okobobra na utimi nso ye den esa babiem eno ti obi bewu ni ye de mark bi atototo wo se wasan ba so enti on pese na chi be katakura enti ono be kire se munyese nye den emfa mame enti senti ase no wo hode a esese mo ye den edima no se mo anya ensusanso ebeba no mo ankasa mo behu se ade na nipa ne ka se munye ma no mo anya no ensusanso ni enti eyen samanse ti e ba se ono so we wa waye no no wow wafa konkrate nanso ese abusua no ehwe na omote ase okay wati ase enti se yekuo se ye dienyu ese omote so amana antia de bia de ha obeba okay sa yenye ne sa so okay so se unya to se timu a abusua pani na ne dia abusua pani wa tumi ebise ono no afa no no behwe akura bibia ye de obehye esukwachi adaka mu da ben ye beyiu ye di na wotweda da ben ye besie enti ono no oye okra vital rope ekopim se intermediate me from se ayi emusie pani so because obi nyanwu abusua no mu a abusua pani nche da ni post bi asa obi ye we dia ya ni post ne ma ho ono de na maku bi onse ewo ni ba ntem che we de so omonto oboba se wa yesra wo nti ho no ena ese abusua pani no na no nsoso ena woma ye bibia wie no otimi sa aka abusua no bom na kasa kire na afutu obi so ho a we de osade ma wo na amade bia abusua no enya nyina so papa okay so nti abusua pani de emuni nya beto se ekimu ni post ba onya sie wi na okopere ba wi atena nti ono ye shamale ewa abusua no mu okay so na ode ebu abusua no ni mpuntu ne nkoso okay nti abusua pani de yenye bibia anya de emfa nkoti no wow nti so obeka sumasam bi kura na ade asie oyire na omma kura na abusua pani de ese utin kire no na emom so okoti wa kire so hu se abusua pani no na no nye trotro nkruma no ni bi no ontime nkra na no ansa bebi obetire bia na wo kansam kire nsemu anyesa wonya hwe okay na we die afutuo ben ana wode be ma wo ma Adwoa safore na busua empo yen ayaje bre a ye hwe wo afidikesi esu because ene na ato omo ochena mini nipa kora beto no ebi ato omo ene ochena bi na beto me Adwoa meti hei ti afutuo ben ena ade be ma yen se aye bi befie na ye nkwada mmofra ye gye wo ne kira emfa ho ne ye dibre kuta yen ye sika ye wo ye hunya ye wo afutuo ben na ade be ba na ene ni ankonkonya team family and team children because ye bo ba na ye hwe ye a ebetra abusua bi die so ye mpese bi besi ewo ya santime mu ha biem na ye fa sumdue ntina ti afutuo ben na ade be ma ye medasi ni nyina ne se aka amamu ha no emma nyayi abusua na ye yi okay eno na wo se ye ti ase senti sa ada obi atini baabi obi aye na dwuma okay ada na ye kotie abusua na ye de obi beto ano ti ase okay nti abusua pani na ye yi enti se eba sa emma eyire asore enhihye bia mu ye bia no ebefiri abusua pani na ho na mo nso mo de momoa aba bebua asore bi kura timi ka se o ye de se ya e de adaka ye be fa adaka no
na ahokra no mwate abusuapani ne ema ne bre so kakra ye dey ama wo ba ni nyina ye enhihye okay etime ekasi su pense ema eyire enye yi ewa abusua biam ena abusuapani bia nso so esa wo de kirekire wa abusua okay mo mu se ema nkonko ye yi na emom se wo se wo papa wo be ye na yi a sika wo de be ye yi no wo papa na abusua no wo de command se wo maame enso ayi na asa wo so ye ondo sa ye wo busua ni na enso sika no wo de be ma busua pani okay ni ewie ni ebu akonta ye bibia wie a sika no eye bosia ye de koto be bia e fa no e se busua pani wo de nanim na jika na wo ntuaka eno so ye o mo de se tada ni aka se bi a kire o mo enti wo wie na se wo se wo maame wo papa sika wo ba gia ye do ade be mo se ye ka soso a no wo twia ni ya frɛ mma no ni ebusa mo maame ya chegu mu nyina mo so aye se nti mo be ye ndai abusua se o ya fa sei emma so se ya fa sei kunani so se ono so ye o fa ne de abusua no hwe na se abusua na ho de ono hwe na se mani so na mo ho de nso a de wa firi mu no ye abusua na de enti eka no abusua no be ye de ebe fa aw wow chese eye tieti a onyankopon ahihya amayen ye akanfo ye de bu ye bra ye bibia na eni bre pese minkum nya sia tra no ne obo bi eni ho no na emasa ni mane koso koso nti mesre etiefo eni afefo se omoma ye fanhye ya adwinim se emanya yi eyire nya yi abusua na ye yi pia onana ye beda wase se waje bre ne yen atena se na yedi enkomo ne wabie bi eni pa wo me yehu eye ya mamre ya mane eba eyi ye ho a se wo mehu se bi o me maame eto a enye me Adwoa enye me nimdie bi se me TV so kasa nti me nkoye kukuku kakakaka enkoje ye ntabe nya se mba be ye maame ayi abusua ana ye ayi titiriw ene abusua panyini na nase won de watu di dis wa ye samale eye maya ni post da hodi eye ba na ni post na ba na de wahu na wa hompo ne hwene apagya ne me wadi animu na asumdue aba na me so do number ebeto edwa ebia obi beka se ne wo kasa ye no nani agye ho bibi kire na adwene wo na busua mu abi obefro no ne wadi ho nkomo wa kire no watenetene no na ono nso wanyera ewo ya mamre ne ya mani mu na ye meyi mu so yo me dasi okay my number de 053 53 65 999 ana mabono 053 65 999 okay daddy ofra wa na abefa na ni bedi nkomo na bibia nso aye asumdue abusua hye so mame se owa Abrempon Royal Kente Palace ana enei we from ntum efiri mitiri su kosi me na ase de ono ana wahihye mi sei doso sei kumo wade ase sei kutu ose sei bam se o pewa owa Abrempon Royal Palace ene no edi nsawoso ene na didwuma bia meso so be fa ne number ya etwagu e wa fidikesie so se eba Kente papa ahene ma papa yembra eye apuntuo biase dwabo biase yembe hyehye niema doso niema kumo niema bebre ema sebi dwumadie no enye kra behwe de a ene emfa woni nkyeremu baabi a fo ni kyeremu ewo owa Abrempon Royal Kente Palace obetenete obema anigye abafie na asudue aba de han so obefre no atweska kuma bi onu bedi nsawoso bedi nkomo na wakyerɛ na kwan de opesa wo ye de ma no na wono nso watimi ene ne dom aba behye wani munyam wari asiye Adwoa kromo enimidi ahe Nyansapo TV yakase Nyansapo TV ayese yesane no badwemba kwan so meso first time ni a obe hit notification bell no wa subscribe channel no dia mame wa share wo de comment afase esanse Nyansa wo we no eni ba kufu etim o kire wa adwena Adwoa me so me kire ma adwena edi osudue aba na etimi aboa abo Nyansapo TV hu dawro ama wiase asantememu ha ene Ghana afa na nyina obi ate enka nyame abada se ne yehia bye bye. Adenti ni ebube, ne brebe nse ebube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe, odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wontena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye ye bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo.
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya